Jumadia wutie your friend no asemi dika. Within the Ahenkan Kwame Yeboah Ghana's International Club Bunua. I am the original boss again, His Royal Majesty or Sergeant for Abueto for Penny or Chehine, Sansona Her Royal Majesty Nana Aduchumua Dokua or Chema, Womanana Tia, Tachakwana Namabano, Namaba. And the Maya Juma Papa. The arm for me. Mabo, and then go for people to 2 hours. A beer so bad shepherd, a beer green, Yaguma, Sabi, a beer taba, India see a chumyansa. Ahenkan 93.3 FM. A jam and then I'm not one dinner. My body giddy. Me no basa, me nya coward, me a bema pa. Na me nya bema zabi mpedwa za me dinse hu. Me nya nza sampa. Idia sunjena mabo. Na sura madrasa pa, me jan Scooby Doo. Mabo nya me bofwe mabo. Idia sunjena mabo, mabo. Idia sunjena mabo, mabo. So. Samimu nyami bafwe, samimu. I am a rije, I'm a razi no bafo, I samimu. Mami go do se no bafwe, samimu. Samimu bafwe, samimu. I am a rije, mami razi no bafo, I samimu. Mami go do se no bafwe, samimu. Samimu bafwe, samimu. Hey, tell a friend to tell a friend Aquaraba. May I qua Amagana. May I qua a more chimay. Me mummy wabonfia, me one of us watch a be. Sano Nipabia and Sotier, Nipabia, Manadria, Juman, Suban Faswa, Eman, and Manikuni and Ma. Eman in Potamo, free in my our team. Now, sorry, I walk off. I wish you were free more. Better, young Famobra, and the way the Kwanu 2 men can't pay there be any of Kabia. Nipani didn't say who a man who said your oil and a subbing bread as a mouth and brow man. And then me bear me and Gassama Juma, me bear me and Gassama stories. Where pound for pound. Now, my bomb to watch it. And say now, Chiham and Majuma can see me a Yeboah 20. I mean, young Kwame, and then they come back over them about. Yammy, Mamma see me Timbam Chrome and Bum Chrome and Bum to a Gumino. Metia, Mumra, Tremo. Sana Margaret at the Pumbo, Sana Margaret at the Chimichos at Dio. Emran Tana wa Yokotokuma Muhano. E be a sub in Preduasa. My Tom conscience, my Tom Nimudia. And into Mum Pano Creno. Se nipa kano kura na mo de na totem kuwa mu no enne me pese musua de na mu se oman na ye chekere no ye mfa nkontompo ani hu ene de be chekere man ye kan matiasia no pa wi anumre se nkontompo ni hu ye mfa chekere man ye mfa chekere kuru obia de ani de ni obuo ma ni mpanifo sabi mpredu asa pani ye ntunufo bedwem nanso asama ye hia sama ehia oman no ye ka emempanifo adwen baso said ye be obetu hu anamo ejimu da muti omam ne madwen ne se tam bia asia kadi mpanifo achi pani ne yabo ne kura sabi mpredu asa na etwe oman ne se a ebedi oman na so ndwe besi ntrase a mayenka eno wo bowa Ghana mra ne edibu se hu se na se on the Supreme Court or Speaker of Parliament emra no man pani mpo ni na be di agire mpo omo hyemra na se nti nye obi na betra odam patam aka kire se wo ka obi aka sabo ahye ne yem mayen ka obi asem ne ka obi asem amrante nkoto nhye ne so uboda ma mi papa
medo nyame okaye ho medo nyame okaye ho odi achi medo nyame odi achi medo nyame odi achi ena me babu tapes bi amamo na me wi a ma address tapes no mebu tapes bi amamo wi a na ma address tapes no nyame aba ufie Asawa do magwaje ni asole ani biara be buso be yesa meja pegu maneda party keke nyame aba ufie asawa do magwaje ni asole ani biara be buso be yesa meja pegu maneda so minyame mabehu minyame mabehu minyame mabehu DJ on duty, the program said in the brand Nelson who's one of them producer kum co-host Abrantia Miliwan was some did media on Chame Mammy a friend of Kwakuanim Kusibuadum on one side producer and I'll pay and some more Penfonds have been played as one cassette 3 1 year you were bonnet. And damn so boy above review in just me can and me the family with the Ahenkan Kwame Yeboah we are na ebra kano and somehow do a dear chene that to so na me pese ene ma mutia Ahenkan fam ma mo pese mo tin sem bi mu nchire mu no mo time so na mutie ene pa fro obi ga say branch na ba na was nsem ode abade e chen kuro yi na obi anche bi emrewa ne nkokrawa no emmesiriwa ne branch na ba wa no ye ma mo ye huhu ni tu no mamu vi se Ghana hatu mi nyina o mo no ene mu nti na maba no mamu se mu otu mu nti ne yaba no o magbotu no so mu ye no bonsam ye dada fo Gidia wanya so mu ye Gidia wanya so mu ye okay papa homa so kanukura na hwe no mame mame no se kanukura na no na mete hwe mame kum ubehu ene de hwehwe ubehu tie hu ano asogina me ajemba mu tie papa so ope ni e ma so o ya nka ye onum na ye ude o yem nyame silaw me da se she me se kanukura na ko pimbra obofo ba be fawo na me se nukure eye ba bo kes tie nukure eye nkwatin say no cry e ya ho dre me say die ni ma so say ya de bia na ya hu hye na ya ni afrefa na ya hye dem no ya ni emie na ya hu ni ekoso wada patamu ha koso na yi woduma sa ni awo ye no ya zrenya me sha de mau zrenya me mu ho bai ukwa na aka nyina na mo wetumi aka no kure ni ye na ma kotokuma ya fa ye ntama papa efra mo ni adwuma koso na yi wadwuma na me won hira wo bebre. Okay. Chefo obi waka say na den na de odi Ahenkan say asemi dikan e yo no an ho asem no de abe so den ko ba am potem asem de amanfo ntimi kan no ne kusi kwakunim anim kusi buadu na eja o ma kurokura mu na de waso ono an asem ai uti so obi abodwe say e hye na wasa so asi odi ho ene no me kono ahensam ni leadership ene mranche no mu fi say so mu di ohia chi a emra bia ntimi om na de omo pe no mbeye omo di pani bia ni mbeye fom obi fife ba no ya branch na ne hwe omo hi adan nipa ne kan kure no ene me de omo gina ba bi omo gina na omo hu se oman na ye wo mu no emra e wo manim na utimi nya wadwen se udi obi ba kwasi owuo kwan so se wo beje ne nkofi ne nsem all because e bia ba bi ogina wo nyina ho ana wa kan kure ana wa kasem bia anya wo de eni nti no wo kasa kukudrom se wachini bema bia ni ho perifo se wo bema bibriba yakugyawo first and foremost me kan obia ti asese odam patam ha kutokuma mu ha
platform bia some WhatsApp platform na yɛde nipa gugu so na yɛkyerɛ yɛadwen FM punto ni yedie ho no we Achima Babu Royals Association a meyɛ organizer ɛwɔ so a me ni platform bia so oda ha platform bia mo de me to so no me yemi ho firim me tran so about 1 week 2 weeks na me hwɛ ensem o mo ka no nyansasem bia nim ɛyɛ attacks yɛni pani we atem yɛni abrante we atem sɛbe amanyɔsɛm tantan amfa mpunto bia ma ense hu nkwa no mu di wɔ ha na ma yemi ho afiri so intime oda ni kotokuma mu ha a platform Achima Babu Royals Association platform ame wo so no me ni platform bia so na ene no nyame nsɛm kakra be wom ezan say Bible say nipa nyina do wa yɛden due me kwana me ba no me nkan kyerɛ obi a say amansan nyina do me o but I am so proud and happy bebe nyame di madu no sɛ me nsatimi kɔma no me nya bi bɔ me yere ho fedua he na ne hwensa dro ben me nya bi bɔ na kɔ ma nya bi hwɛ me mai akua fra koma na ya wapew maame sɛ wa ɛna obrempɔn odi Ahenkan Kwasi Yeboah ma wo ba akwa ka ho fa na obrempɔn la ilaha illallah nyame nhyira me me nya bi hwɛ me yere ne me ma no I am very okay me nya ni brefo me mpone mani na se meduru ha ne nyame di meduru ha yi inti sa platform no matete wodan ni potem kotokuma mu ana sabi ebinom amfanye nyansade edidi nsɛnhu no me ni bia so na me ka se Bible se nipa nyina do wa adue no sa platforms na muguso no modi nsɛnhu a che me nye hufo inti asema meka no me nkoka o platform so me kan wo badwam sanse me nimisa asema meka me ni nyina so enimu no kra me nka da inti za mo platform na matete na mudidi nsɛnhu no movie se ma mo so nyina no madwen nye aze de crazy ngina mutirimu no ma movie se ma mo so nyina na madwen nye ebi waso a madwen ye papa inti mu nsɛnhu na mudi no omani nye ho inti o ma timi efreyen eka mo pa mo bo ade kyerɛyen o mutimi forward mo messages a mo di good platform no so against some of us at the mind inti mu kan we say ohinta du akyire obi hu a onyame hu na wiase nso abo a oni dua no onyankopɔn ene pra no me can play me slow say at this level of my age any de nyankopɔn hu me mobo e de adome no mani sopa na nya mo mahuru no a ni nyina so bia no ene be ma me my coward be ma me mabo hu me nye hu fo da so person trace me track record a me se ene kwadwa pew me ni ene akua frakoma me nana ene nana kontikura me nana ene akua sapon me nana ene awo ya kwa me nana ne kane Achima boabo hene nana boaje ankoma etimi nye ohufo la ilaha illallah mo kwade me hum say China phones omu omere kura because you know they didn't want to just a jande na de e be tell you so me be telephone lines no wow fi so bibi so person kan cheme no democracy wa kan adwen na yakoye nim bibi wa wa na manfo push messages di mame say yesi efre ekuo bi kotoku abako mansa abakoku na mu de omu ye nyina ne say agira wan kasem bi mana nkofa kotokuma nyina ewura osi ade yo Dr. Frimpong Manson ho ene yesa ukoka na se asema uka na anyom de de a ene esome na obeje ho gina ewo mnsem first off me nya hu fo se na maka no ena me asem bi a meka o Peace FM ana Ahenkan FM no se me ni nyina so a me nka da obi bia nso a wa follow me odi Ahenkan Kwame bo me say I don't use radio to insult. It has never been my style. Obia wa follow me bia nim me empowerment. I'm an entrepreneur into obi o monitor mo Peace FM Ahenkan FM nyina no me hye ni pankura say ye bibi eno ntina me di program me tu di say abrempana motuo e ba Ahenkan FM ha no uko Peace FM me was Sunday starter pack e kire maburu se de si bobra se de si hya adwuma ase se de si eso da ye pa na bam me wo Peace FM me san so e kan say patriotic Friday
gentia sa wo do kura wo frim o man ya wo frim baabi a wo firi wo de ani die ni obuo man panifo ana muntie mbatin sempa alaila amra na kotokuma manso ni gina mu na tefafo ne frimfo manso gina mu no me odi anka me kaso oda kotokuma o ma hini ho me kan wan kan fam ha kan wo peace fam baabi a bi interview bia me kan enye ne na sabe yenye o ma himeka tamanka menya hypocrite menya nyatwom me kan nyankopon ya adoma me nyonko Steven Asamoah Boateng Asabi Minister for Chieftaincy ekopie mu Ghana mrahye badwafie di kotu dwa se nyame adom kotokuman o se ade yo Dr. Frimpong Manson ena ye kotokuman nyina wura no kaka no parliament no me kire Peace FM hu news eka ho etu ka ba Ahenkan FM ha momuta Ahenkan FM bedi mi ho adanse minu anma me no me yegma bedi adanse be kan se afedie etu obi ankotwere bia bia twere kotokuman yenya oman hene in the person of His Royal Majesty ose ade yo Dr. Frimpong Manson enu de asabi enipa bi adi ose ade ye chi no omo ma dwon fom na mo aso ense mampa Manson wo mo ntia asem na de wo ma ante wo mo di tomo platform fian kuma bi ni so no ese me efi so ose ade yo kra be ye kan sen kotokuma hene kra no mfa ni die ma na me nyina ba bia kra nka na mtema ma mampam mpanifo se wani ti bebrebe ma ponche ache ana dwombone so ba ni patima na ni nyansa ayeketwa bi records wenyina munim me ye proud kotoku wa me se ade ntira da bia me bo chi hidin na no pekwa so chi hidin mabo me ye kawadank me bo ndi wa sank me bo no nkra ne chebinku a mebo hu ntia sia kohyedam unta se mabremu ani nte mebo nyo na be chemi dia memo and it doesn't take the fact that I'm from Kotoku me Kotoku ni menye bua kwani me Kotoku dishe ade enyeni na nye iti nyawu na be tell ofia ka kire me say de enya kwa menka say it will never happen adwuma me ye as a broadcaster akuntabu da ho tweme na ba ni se be modi ba ni say emranti akwata mu platform so say me odi Ahenkan Kwame Yeboah me say Kotoku mahene His Royal Majesty o si ade yo Dr. Frimpong Manson oda himfi abu intimpanifo ya amamani amani omo tetente ase na ano omote Jubilee House enye tent ase no omote inti wenu bekata se minya weka me kan pay mu atase se Kotoku empanifo wo mu di kwasi there wo mu ya mamra sansan mfe na abu agunti no wo mu tetante ase wo se makwaka we wo Peace FM and inti won ti ase inti ya meto nhye me so mumi nkome nonsense with all due respect adan ni pada sani ni no kura wonka me kranka ya dwuma na me hyehye ato sanka yen Kotokufo no ye be sori waka say ei da bi baby na nan nyame adom asumdwa ba yenya His Royal Majesty osi ade Dr. Frimpong Manson se Kotokuma nyina ewura ti se bebe na mutenya ye mranta ye bei e bi odi anka betima ma one bag of cement asuma si betima ma one bag of cement we betima ye say ye mfa mpaji ahimfie ni si o na wo se aden na makwaka o Peace FM say oda ahimfie bu na oda ahimfie mu ya na ana afa na ebebu debi emranta ama munye sa samuya sa nananano na sabe mudi o machi no mu guo manimu ase samu atake nipa se nipa nkwa wo be fa kwan bi so ama wo agye afini nsema na mu gumpanfo na mudi o machi no ehun fi adjafo ya newspaper review Peace 104.3 FM kokro ko so ana Delbacrata Daily Guide de by say His Royal Majesty osi ade yo Dr. Frimpong Manson Kotokuma hene actual krata de akoma the current IGP Republic of Ghana Dr. Kufu Dampare say so osi ade yo keka no say ayinfu bi asabin preduasa ono ni nimpanifu ani so no wo mahini omudi omufani die ma krowura ana Kotokuma wura osi ade Dr. Frimpong Manson to pesu otu omade so a
the divisional commander police sign or kotokuma mu ha a na hinkro ni acheme da o ma ne kwan ama ne ntutu ahemfo no enu ti IGP emayi divisional commander no emfiri odan ha na ose ade ayo nye na somdue entimi ntutu na ahemfo sadia be a sadia person na hinde ni kotokuma tumpo no ne nsa beka let us what the can be kwa afia hyase na mpanifo za so ba ne meja payenti onya muaye bia no ene wasare foforo akọ ene be pie de obokata daily guide ene yebobọ ensama abankra tem ene odi Ahenkan me kọbọ so me boss we na me ka say die kotokuman ni na dehye nso everyone ne say yempanifo bema ahemfie na abu no ho behia wom no masie ne agase etetente ase eya mamre no amanfo muni omso mati kokum sa de ntina makasa na wo democracy no ntiase on kabina min kabino on tiase kabina min kabino on tiase on mijiri senka tiase a kasabi sansem na motimo platform ne so kan nka monka meme kan sa sem no peace fm wie no sam na me de akoma fine kan me de sabi mpreduasa ma ni pani bi atem na mo amu se midi ose ade ayo atem no nyame betua mo kapapapapa se mutimi ma me one example am me odi Ahenkan Kwame Yeboah kuafro akoma ba watetemye obi wa gukudura mbu ni se wo mu ade o se wo ye bold wo ye confidence ye feel say wo ye arrogant. It is never true. Se wo hunu kra na wo kan ye zo abrante de omu ade baba omu ade oboa enya de bo no o kan kra ahyew no kra na wo kan ye wahi ana wo so omu ade me in my journey from Radio Biak Solid FM to Peace FM me nya problem o radio so da with regards to my communication yet tell me anyeme opportunity na manya nje sem na me nyansani o obi nya sa opportunity e oba adwuma kura chen me it is just opportunity na me manya timi me opportunity me fa ni atem obi o follow me o Peace FM obi o follow me I was seven producer me am radio station ha Ahenkan fe bedi adanse se me ba me kan sa de ate no me fa wada but empare me se me na me ti radio so ni amanfo kuntokwa se wudi mampani atama ya no de be feso wudi ma atama ya no de be feso na me kona se atwa me ho se me kodi pani atam mankasa ne de ekoso madwumu na munim se ya pet efe bi ne de ama mo senso ya se mo bo se e be ma mo post bi ntina mudi nse hu bi sa na ene eto gimwara first off na me kan sa se mo Peace FM se odan yefie no amanfo so mu hiase e besie ne ya tente ase ya tena ya amamre no mrante so mu ntibida eni to mo ke come ho mo platform no so ena me MP ena hyamachie ena me Memphis contractor na wasane no ena hyamachie Jeban mu na hyamachie ena me ka so da hemfie abu na me ya hwan ma gimi minim nyansa umifira boabo omo to hyame so omo mrime na me say what just a messages no more than 30 to something and randomly me pick it back up you can say randomly ma nyama dwen say me yemu si na ko ne si back de so na me fine say me think kan ma yadwuma we so ache ti me nimra bodwuma we hu ban na pua medical police headquarters and you be pick it back no kame dima me achim ka metima pick mo denta na me ye program person mo ye sa sabi video se hu na mo didi mpanifu atam ade insight amanfo se yanko bu wei yanko pra wei yanko ku wei no mo du so nyansa se o ma wei emra wom na wodi agura emra ne ubedi enya betire na chese wo ba ma hu nya betire randomly ne pick baako na me de ko file me case police headquarters aso ni mpane enso ni mpane na visa dentri ya bobra no abrabo abrabo pa mpanifu nyaye wa atu o chia pani tino wo bomodi so pani bo abaso. I am not boasting. By the grace of God I know the IGP min kan nyomenum unyamia dumara kwenti sebi mpreduasa manimo IGP performance ni nukuma me fa phone friend o jeme so onteme coach me fa phone frame eye nyamia dum
Enya modimbo enya homa sua bi, enya papa bi ameyo. Eye nyame adom keke. Na asome so. Timi ntam obi mfa me ni onyam nto fom, obi ntrete me life. I am mra wo Ghana ha. Na me pick it tape no back randomly. In a DA case, police headquarters. Ubeba kase oma trana fa to badwe. Because the divisional police commander na juma. Na so so pass me in Potema. Now they are posing for Bob Banya. Minim boni divisional police commander no wayo. O ni pa obetimi afom, say na mesumi ni pa betimi afom no. Na tiefo akom ni nchirimu. Moma me mo tapes na emrantie ni bi. Ete sa mo platform no so okotokuma mu ha. Amudi twa ye mu bi. Incite public against us. Na fe me be kire mo say ye piki omu wie no. Afi de asi akiri. Na so branch na wo pom ha. Na wasua de say sabi mpreduasa. Enipa nkwa fe ni agro. Nya asema woken a odi ahenkan ese yaba pata na o ma ahen tutu ahenfo no odi ahenkan no musa ades na ahen na yesi abutu na kunya na se tama obi swan a kire osiade o Dr. Fempoma nso ye okuma ahen no that time na mansion na ne yesi na obi swan kire no apata kro na Yeboah na obi swan e kire no that time ewo oba pani na akua santo a ekotoku hima efi hokra na obi swan na apata asesa ene Yeboah ene obi swan kire no etu beji o beka se o si apata no otutu bi a na o be so kire sen e ma mo mfi no na bi enu he ni awie ena we sa ade awie ene ma bi sei no so kra na aha ho we ensi hen entu hen o hen le do ti ahemfie ndi why ready na se obeki kan se ma je na ewiase obi enu ha yenye no pani bia ogana ha obi aye no wani bia sebi kra no omampani otiso ye na na adan kwa bufo de bi kra nya ne kasetia nti ene normal bibi wa se mo fa normal o ye pani nku ade a tani em bi no ase o fa normal ti so si apatasi o so si den na nipa na ye bone na o ye bone de ene mo ehu ena na kotokufu ana ha mi no nipa na ye bone na o ye niamo ho no a nipa a wa me abesoawo a wo abesuan a kire no aso aflem se wo frem na no pa awia anadwo meba na num se sa afna na oso mukra na oso na o sa ye nom me kra ma sa ohen kro ahemfo no omo ye sa na omo so mu genzi no ohen bia wa besuan afrem asuan a kire akonya kese a wo sa da na se de niamo ho a ades na hen because of nimmo sika ene onyankofo bi eba kini nom me sa afna na oso mu na nya kwa ti da chi bi no ho asem beba tivinia se wakwotena apata so na titi hiyo ze munya abotre sa na bi se ne ntu hen kasa bi na ase ayefo penifo se osun to forma abo bi abo ni bi ti e normal odi anka no nkeka nkwa na bibie ne ni awie we tapes ne baako ye bo me bo just 1 2 3 4 tapes penamamo over 30 tapes ma me bo 4 na yenya yesua dem yo mebie telephone lines no me wi amebie telephone lines no se eya wo fe se kotokuma nyina ahimfie adwuragu atentente ase no wo de hoho ahun se ehwa na etran ene ema obi besu ayo hin kwa asane he ya asane achema sane kwa asane ahimfie mo mpa no kura ba ku sei no kura de no kura mu mpabi india de entan abcd me say na wudu ochehia himfia wo ba yira na me ka kire wudu ochehia himfia wo ba yira ne yankwa wanchi he ya wanchi akura he wanchi himfie ene kwa mpa da se no nwie mu mpa no kura. This is tape number 1. Give me tape number 2 nansi ara etwira so himba wonya mfie miensa achema twira so himba wonya mfie miensa kwa twira so himfie chese mediocrity ye ase ade bone ye pe ya jema ye ho ye pe ne sa ye de yanku anim nipa peso ye tenti motia na ade ho toto no se ya tenti ase asi o hin ndi ye tenti ase na ye tu hin anya hwe mo entre tan sa tie enyo na himfie o kotokuman ahimfie ahimfie gya o makotokuman nyina da eno ni kuro ni nyina ti o man ni nyina yetini no
me ntimi in fact Dr. Frimpong Manson ɔse ade ayo ni mu nya fom da o kotokuma nyina awura na himfie na adwa ku ne de yɛbɛka kɔpem se yɛbɛyɔ nti tape number 1 muntie tape number 2 from the same platform. Me kasa o platform we so me twa obiara dwen edisi di odi ahenkan asɔre etia ɔse ade Frimpong no enti kotoku ememeni o ɔse ade si post emlantie we si abontindom we si we enti mo trama odi ahenkan we de ɔse ade yonimu ayefom mo sorry we de mfata mo because I was say at the right time I say mumma odi ahenkan strong warning odi ahenkan mu ade odi ahenkan tumi fa Kwame despite enyina baabi nye no eni kwa say odi ahenkan tumi de ɔse ade yo esi baabi ye no adenti no nko ye chebi hene adenti no nko ye asante hene na kotoku man hene ena odi ahenkan ede ni di agro emema mo nsore odi ahenkan so no odi ahenkan onye obi a o odi ahenkan wonye obi a omo mo show odi ahenkan ti a omo se omo support se ade o se ade no mo nsore no odi ahenkan nye obi a ade na utumi do obi man kro man hene eni twitwi fom sa se wa ba pata na otutu ya efa ho bai an fofo no mo ye de trin omo ye de esa na anko se ade obetu omo ade ntina mu ade esa odi ahenkan wan hwan oti PCFM no so enye obi na tuya deka no sori aboabo sori obaboabo abebie adwuma no wo man hene wo odi ahenkan wo man hene wo sopa no e wo radio station na ide ade nti kotoku ememeni wo kotoku ememeni ho anti mbatumi ene osia ene ayi odi ahenkan afesi odi osia ade yonimu ye fom no mo soli nyina pa na wodi amuwa emmo kotoku hwe so obi ya asante hina hwede hwede asante fo de no ana obi di chebi hina tema hwede chebi fo de no na de ntina mo kotoku nko amotrama yi odi ahenkan we di osi ade yonimu ye fom sa o emfata mo osi ade o dia fo be papa san ko be fa santimem na na se o be fa chebi side na ko no anko bo onu se ese wodwiri hu se kotoku ememeni ho osi ade sisi o mama mo yon boy suppose ade ntina mo soli enyina mo matimba PCFM em bo ne director man ye se mo here den kan mo ma ade strong warning mumma way strong warning mumbla me kantre any boss so dia nkan mumma strong warning mama ne mfa kotoku asem mma PCFM obiem anase enya de so ka Frimpong Manson ho asem biem se kotoku mlantie mo sole ne mfata mo sole ne mfata mo mo tena mo dia nkan we different Frimpong Manson ni we for why mo anya de ememma mo ta osi ade we chi pa se mo tena ma akwa we sa de osi ade ni we for bi mo na de na chese kotoku ememeni o ma bai onso bye de wo mu nie wahu se enkontompo openeje kum se adwonboni ba otirima na onyansa ekitiwa bi wo ka se nan ko watimi akotu se odi ankan tena PCFM ana ankan FM e kan se ni for se ade yo ho e si da mesima mo twa se ade ho ache no enya mu nyina mu bi madwen wo fom papa na no akotoku royals e qualify no na mo mai medals ya nyame adom Yeboah ma nkulumidie ni ba ye fefefa odanman ni kotokuma nyina ani gebem de no osi ade ayo ba field na ye ma medals no me na me nka medals for gi because me nya hwehwani mu me nkozisi ayi sema wula no me nya hwehwani mu iti me gina me baby ana coach Reverend Dompre ebe frame me say team wura kotokuro ya asiwura chairman so pa me chome magi medani bi na me so me so bi aso me so na me say na ja olumai kwa ena me koi iti me kwa no ya ko chechia no me ti so obi gina o ka say we o che on se ade o pesu o twa hwi no owu o gina o se ade ayo nchen o ena o se o che o se ade o pesu o twa hwi no owu me so me kwa so Hebrew prayer camp ya symbol ya Hebrews chapter 12 verse number 29 for our God is a consuming fire. Timi yamadwen se ne se me kwachia papa ya se me kwachia papa ya metwa hwe wu a se enya nto a enya ntua tene nchare kwa me anya me first person me be wi atme nchia obi enso owura nanim die
doctor nim de na ni onyam dem de na de ma iti manchia na meko could you believe say osia there Dr. Frimpong so sa from mo frɛ me by say me mra machia no ema me de ni obu kokɔchia no afia kwa no ogina njo ase wo chara obetwa hwewu no na nanim ayo se wo wu a etu aka na wanya angu na bubu na guadu kurom na ogina ho mo amotwa osia de ho no wa frɛ mu se ena odi ankan de osia de yanim eye fom Jesus Christ of Nazareth ti se we sen ko osia de yo nankasa anya bere antie de me kan o peace fm ana wa monitor network na hu a no bia manu susum na so no akwaje di se me mrantie kasa brantie di matem de ene no kore wo sa botu ana wo sa ni pakun a wo ye sa odo yi ele to mo platform so no wo kan wanti ma asem ba ko amaka semi preduasa e che se mi di osa de yatem me ntimi ni na tem ne ntimi ni na tem kina babia opani abo bredu mi maduru ho babia wo bo bredu arise be doctor mi maduru ho Sami kan kura so dan himfie aguagu no yatani na dan himfie no esi ho tentiase no montra nya mamre anya tentiase na obrimpon sintimpo ko mo bo ne bo mene ne terapi me invite ni ba peace fm wo obrimpon sintimpo ko ache man so hene atwama ewura me de ne ba peace fm otimanim no kase wodi abo no machi nyame amfefe na nka bo mi tia bia nka mawu ena na wan kase ayi man so hindi sabi yewura atem wow samu minim dia na abamumu amu pese amu twantro mu fa kwan bia so ese obi emu obi ho batan na sabi gwegwentwie bi nso de ne ho adwemboni se ne tirim na ebi akwan ne boni bi se mi di osia de magimi enti na Dr. Kwame despite du visa sabi mpeduasa na dwini vio se odi media kakraka we be ma me se me nkotra nko di kotokuman he atem na de entertainment na me no nkwa me de fam hunim na makotra mo platform so makekense hu we me pesa manfo hu die enti a mo de me to oda platform bia so ma yi me hu afiri mu no they don't talk sense o mun kanya tasem bia o wo mun kanya tasem bia o na se amu so je banim Memphis o mu so ni mu che se obi a fefa na se yamu yo chese me dwemu ho am cement over $400 a J Bani di board dan face mu fencha infi no cement na wai over $400 of cement a J Bani na dwen so babode so dan infi na ban cement na wai mu jaba be cement na wo mu akunda kire akeki cement na wai sampanfo nyamudi o matem sampanfo we se nyina say businessmen fo bia o mu susu say asane o mo dia eno mo ne ayino no Memphis say Memphis fi asane ne dia Memphis abeboa me yesi asane ahemfie dia si wo fefefe odan kotoku hima ene ko bia no me na me koye MC Eastern Regional Minister mu nyina ba bi eno no bone ba na Memphis aye bone ba mpa na Memphis waye Mranti aye nyina ye fefe ba ebi kwa ne etipan ebi na wo semi pani ebi am so me so pani no wotimi bo timi twam tro de to nua so wo platform so na mo pushi na trendy dia nkan di kotoku enso wantimi anka atanie baako me ma sema maka nyane se kotoku mpanifo te tent ase asemi dika tititia tape number 3 si abotu me boa 31 ni odi Ahenkan na o support say ade ye no odi Ahenkan na aboabu no free enya aboabu no odi Ahenkan free aboabu kuro no ho ade enya o ma hene dia momo odi Ahenkan strong one say ade obesi aboabu no emema monko no so kotoku boys monko odi Ahenkan so omu ade se o muti apatase e fa ho ben o free kuro I don't know onko go si anfie form mo anta onko go si anfie form se o muti apatase fa ho ben odututu ahemfo fa ho ben ahemfo no mo ye papa agobetu o odi Ahenkan why lucky so the fa baby anka me mama men anko mo say yes enka kuro no obi ade o enka kuro no obi ade mon kan odi Ahenkan se wonye steady odi Ahenkan onye steady ohwe yi no odi Ahenkan ohwe o mahin no oso no so no ohwe ya o ndu ba bia odi Ahenkan se o jimi no oti FM station no yes an kwaja sem na ohwe yi
ɔhwɛ yi fa ɔhwɛ yi ada na mo so na obi tua mo ka nam do obi enimu yɛ fam obi tua mo ka nam do obi enimu yɛ fam wo kwam desperate na otua ka no ɔkyɛ o man hene wo mo man hene ebre o man hene abo wo abrabo o man hene ɔbɔ anase ɔmfa no nyoma nkyerɛ mu ntina mo sɔre a mo tututu no ada na mo ni suade mu adeɛ saa and I make us Odian can lucky so say or the fall yeah here come and say yes Kotoku Monsoli now Odian can no be a Monsoli asem na semedo but na radio station so super maybe sa no super papa sa one kasa ho and so asole ade masa yeah kwasa sem de na make so de fa baby Odiankan o de fa baby pa o men na obi o men chen no enti Kotoku for boys mo sole mo man strong one say ado be si aboabo no ambon so si aboabo no mo kɔ no so o Jimmy too much asia Hey, come here, boy. Mo somebody go. Eh. Some say me boy near man you know. We got to think it. And you man me give you attention to. But na me per se me be who say on my way na emra wom. Me Jimmy too much. The enja me Jimmy nyina ne say odan himfie bu ne maka. The enja me Jimmy nyina ne say enkron kitenkete asabe odan wa nu onyam chen no. Enne enkron nya ya bua for odan so. Chan say ahemfo no tena dem nkonwa dem eya mamani amane ba ye tena tente ase ena odi Ahenkan akoka me boni amaye nyina no no sa all kan say me di Kotoku man hene ani maye fo mu nyina no me nyina ba bi ni o man hene antam da ma se onyankopon nye me kra me timi nya sa ya ntete me sa de maka nyina ne say ye Kotoku mu ha ene ahemfi abuo nti ye tente ase me boni nyina no said da me babo abu bia ne yento nhya me so maba ba bia fidie si ya aboabo sa wo kasa se wo anya si watimi aba ba bia adwuma wo so de ne wa bia oda anya bia se me bia adwuma na nkola me tuo bia ka 50 Ghana cedis a month kura na nyame hu me mo me fefe no makai ba bia me firi makai se me fa chema aboabo me firi Kotokumam wo ka wo platform no so ka wo tape yi mu inti wo so ebi kwa na wo de waya kra buro me so me de so sa ne de kyekere man enyoma pa ne bon da wupa ade achi a mum yenya kokudo ne yanka 400 bags of cement or so na J Bani ka say yem fen start to dan fie awai sa question si mum pese babusa opani ba ko ompo nya pani abrante ba ko frame minim no ba oni me so minim no ye nim ye ho ba mi moni din assume okay orokodo ene ya na okay nanu a the general outside chairman the National Democratic Congress amanyuko General Mosquito esedu nketia eba Kotokumam ko chia yewura His Royal Majesty Osiade Dr. Frimpong Manso enya tentiase nya invite tentiase ne try ade we ya no kura trodo adawa kabaka se oh dia brante na kan dia no kura nie mom yen hwekwa betimi afa so mom yen fro odi Ahenkan mi san se emwa be no no so betimi dia boa aye betimi aboa na Kotoku ahemfie ya tam dia si o na dia no onyam hye abre Kotokuman san so no ye Kotokuni sagutepi kwa aka se me ye Kotokuni eye psi me ye Kotokuni so me nya boa kwani da osagefo amwa 12 penny yo chehin mi wura no nanu ochen bebo odwa wo wanchi o kan life say odi Ahenkan twini mu tan ofra achema boabo ewa abu akwa it is a important bibi nkoso na me ka eni ti wa ye platform memma ne mrantie say osi ade asisi mrantie post ti sam mrantie nke kan no meto nhye me so na munya te se mababo amu mebiri me maba sanka me hu fan kan ba ekode na makwahye me dem na mafre kusi yesimba bobo mbemu yonti monto aduane galememe monko so me obebe ekodi fufu mu kaze ma mentene de mintimi mpie inti o ma me fufu 10 series and 5 o ma ngwan wonu ase ma me
I can never do that. Me nim boni amaye. Also wo men, me de me nim men. Ade am wo asafo urade. Me nama wo ma chikoba nyina me ka twetwepo ekito ya Honda Civic. Me ni me be he me nkwana me nam isi ma ho mache. Me ni bodyguard. Onyame abofo na ne me tika nim. Me nsuro hu te school ameko achema sane ata preparatory school. Clemento so ata o say I don't fear the fig. One day born, one day die. Se me wu me papa mu a no kura maka ntite me wu a menya baby papa agina. Enya mo ho na me be dane ma no so da himfie adise che bia himfie enya no kore. Oda himfie abu tent ase ne ya amamre. Eye factual. Kwame ne be fa so ye be yo. Emo be ne enya betime dia boa o se ade yo Dr. Frimpong man so ne mpanifo. Ni apaja himfie no ena hia enya sa empty threat we. Ena hia. Final tape na fe me momo me ye case no police court no me momo di asi akiri mami final tape no Mr. Erade Bambo Erade Monyam Erade Chira Erade Favor Edema Dr. Osiade Frimpong Manson Onyame Oishano ano pay me by platform you a me catch kotoku mranti na say Monfa Usibo ene akumapa adwempa mfantai osiade yo from Pomanswitch. Yinti ameka sa ne se mahwe Ghana ha. Mom se enkremufuo aye one. To be to me kasentia chief imam. Enra di odi ahinkan ye se ye chief imam en odi ahinkan kasetia na kasamri ko odi ahinkan. Ko pe bi jinti afa ena seye krobia asante kotoko nana nyankwada ena go bi kasetia na nka sami ko dia nkan nka sami na kono nka ejafa nase e die nti na wodi obi man hene eba betena studio akasa etiam because of amanfo se odi ahenkan chi udwene ho ntia se kotokumem ye etise MP oni osia die yo adwen nya baako etise MP4 mo kutukuma mu nyina no menim de omo patre ewo oman hene osia de yo ndi papa ne boni be no de ayo emu DCs emu MPs chese emu politicians emu contractors omo bo ho samna he se kutuku yo omo dia omo bo ho hina samna omo bo ho asafo hina se asane omo dia omo hye etese omo hye Frimpong manso eniome bia wo ye no ompeso motugu emmoa mo munjanya moa mo ewiase oso nyonkon otan ba de mo ye no nome wo ho nome ewo ho nyame si ni ko Frimpong manso se nyame ne ne si kasami anka motu no nyame ne si papa no nyame nso si papa no wa obeso etia papa ni bia no masa odi amu mi hwade ubenya oso no aketua pepepepepepe wa obeso etia Frimpong manso emre ne so ubenya waketua pepepepepe eniumi bi sisi life mu wodi onu se sa anyoma no easy but na enye easy te me katre kutuku man MP4 ahyehyɛ hɔ DCs4 ahyehyɛ hɔ emu policefoɔ monye very careful na papa no nyame ene de nesi so no anka se ntu a obi no betumi tu no te me kasa asɛm ate kutuku man papa yi sɛ ɔmpɛ police na ɔwɔ no ɔmpɛ no wɔse ɔtu ne hene a police ne hyehyɛ anfo n'akyi saa police ne no wo san sɛ ɔyɛ hwan kutuku yɛ ene dia ono ba adwuma oba paadie to oba paadie no ne ohene adwen nya baako a ono oman hene adwen nya baako a otumi mie pamo free o so na politicians bi hye police ni yachi no mo kɔ owura dampare onya owura dampare ye pa ocho yesrew agibi yesrew de oman hene be ka bi ati no maye because wo mo de ekuro na ye politics ntomba no mbeka bibia MP4 ne DCs4 ne omo from omo mbeka bibia mesrew ma oman hina asonte because oman hina ne kuro ne dia also on police ne no
IGP yesrew na we ne from because sasantimem no tu ho ka say on police and on nipa we a IGP we ne free ho na ekuro no de ohene ne pe no emu adwo nti yesrew de osia de from poma so aka ne tie ma no wa enye se bia obuo ne tia kasa na oka nti ye pa achew hwe na ye na koma so ade ma no na papa no me say che say security for bi M1 because sa police ni we amanfo bi hyenechi sa police ni we amanfo bi hyenechi pa se osi ade yotu ohini bi a na sa police ni no say wonya course na fa police for kogo na you say nti ama osi ade yo ni man hina wodi no mo tete no na aketwia wo pa ti masro ye rekufu dambare misro mi pa chawo ni osi ade afun po ma so be kebia timan na ono so yo man ni bia e se de autumfo ne chebi hine ene chief man mu nyina o mu tie sana fripo man so ono so tie srew ye na pede ma no na nyame ntumi nhiraw ye srewa na me fi se dia manfo ye nyina atuo betwa wo de ye nhwa de chese ade we se chief man enanka o se yetisa wo fadama ani yetisa wo ya me fi se anka obe etiama nti era dampare mesrew afensu odi ahenkan se chief man adi no okobo ya nanka sa american me se PCFM o kire ko dwane odi ahenkan very careful omo mo se ne chi amwa ewiase obi abedi obi atem patopa ko di chief man atam yehwe ko di chief man atam yehwe ade nanka de be si okroma nanka nje papa enti kotokuman mesramu munya baako boys amu do sia de munya baako na mo papa no ninje na wa brado 25 good years wa bre mo fa mo bible ne ma ho fama ne modo enfendi ne chi yesro yoro IGP wo de tie ma no ya pa cha wa wonyame onhiro biara amen bye bye amen owi on mpa batato say me MP shemechi now close to 4 years ni MP Kwame mehunu da close to 4 years me MP Kwame na kasada so mu de mu chese obi be kan kore obi kan kra o de oyo oboa ope MP adi ti no ni kwasi akwa eni hia biem no o oboa MP na hye na chie na o se wo na ahemfie bu suwan me se mekoso aheren no kurenti mekoso aheren se obi sa sane ne dia memphis agua sane kota aboa na nanam asi ahemfie nti je se wo ya dia na enye no be ka twese dia wuye enye emu akotokuman a wo so sia sane ne dia o chese minim die nti a ye mu bi ya dwene se ye be pam entuma bi dia frawo dia chekere by force ne dia sewudin ye mu bu ho a ententam entimi yen obia nsamachi o tom o pa frɛ honorable Alexander Kwasiakwa say when the last time me odi an kam frɛ no frɛ busa ne say da ben pa na me mafa phone ana ma send the message mpu MP shamachi la ilaha illallah muni dia moka ensema mu ka nyina no sabi mpraduasa mo se ye mom ne egu kotokuma hene ni masemu mom na mo se ni din mumma na mo tetena mumma na hene ni enye ne denye na kono because as young men anka ye bebo ye wurachi dom no now we say a track kekese osadwofo amuatofo repani His Royal Majesty ochehe ehu bibi papa bi omemu a sabe monimu a obodwa obedwama opese mbedi chiame ma no ochehe chiame o ma no atia wo wei enso de maka ho we say a track keke enye track keke o me kam watase aboa no didi ko bebe na sombadwo no mimi ntimi nya katasomu mu aso dabi sa eyetuntuma akoka se fitare mi ntimi nya bi enya sa na akua afrakoma de teteme me de opakura twetu agina me so bi asembi o se chame ya no asemi su se ohia no osajefo yebodwa awai nifa ni yesi akwa umema weni mra mame mama weni mra beta me kenka amfo messages kakra ewo Facebook no mo wazo odi anka to yi ya na odi ahenkan asembu a ya ne kan kukuam ebu o ya ahemfo ya nti magina badwam nka enso na brantie di ni nyansa ne nim de na obebo man na mane na aso abapa de aman na modi amoto odan ha mutu kotokuma mu na mama dwen se
ma mo ya adehye people sabu ya frimpon man so na mo ya tefa no mo nkwa na kotokunu ya mo de antino se bibi nkwaye kura ye nyina yanke anu ntum ensi because ye nyina pe kotokunu ye obi a bibi nkwaye a wotiam etiam no ono no pad kro ni ye so woni ma na me ka kire mo yanom omukika we nyina wo platform no so didi yatam say ya mabo me babo abo e metu nhyɛ me so kotoku anfo a ɔse ade ba wasisi mo manti wasisi mo mfa mo ne me mfa ma fresh mo mabrim me no ɛna me chi baako enyame po na me chi mra na be chi no afi odi ganto anam no wo pachew ni chopa na magiatum me intimate na me da me nyanya atwom me nyanya atwom because I don't have anything to be nyatwom. Ni bibia sa me de kira me ho ntima kwa nya atwom. Enipa na fum nipa. Enipa nuanso ni nipa. Ono akwa pe police headquarters no. So ohun se to me wo baabi. Ohun se to me wo baabi. Dia me ye ninye se bia chop out dem amenyi ntumo ma de chop na tum. Ba me ye we na bomo maka no nkaye se. Random picking ntina amfa wo no. Se me ma dwen se nka me de audios ni nyina akwa headquarters a ke ba be logo mu nyina. Se nipa nkwa yetena platform so ekekense hu a eni nyina so bia timi nua no fa phone frɛ me ko dwan to ahemfo bi mindfo ne ba me ho peace fm no me ka che ohene oba ne nipa nfo se me ne phone so ache no se wa hu se ade a woye no wanye ne yie no wantimi aka se wanu ne ho se oka asasem no oka se amato nhye me so emiri me nkumi no otwesan no me ne phone so ache no nipa nua ne nipa because in person the phone so beti masuma ohene zudi mo very strategic pa ohene zo sami producer wabobra wasi me abrabom bibiri wabobra me fa pani sa ani munye de enye fom oya brante de nenso wabone bre yi meje chopa na kan se akra oba me nche o peace fm ba me nche peace fm sa akra de me de shere betum ni me srew enyina yi nipa matietie pono antwa yi kura na say akura so no antimi gituma so why not post for family the same thing a post for kachire me headquarters timi nua no mo mranta na mabawa mesra mo mama yensua bibi mama yensua sade kotokuma betumpon mama yenta mo hu ni krombe kanchi ne atwe mpanifo adwua ba nwoma edwiri gu kotokuma so na kotokuma mfefa biem na ye agina bia nie kotokuma nye agina bia nie enye agina bia nie tisi abranche bia baba wa bi hu ni kwa no waka no wani pani bia tema mamu kwa kasa mo nhya na no so wadi mpanifo atem me Kwame Yeboah medi ose ade atem na de ma bodam medi o che hi atem na ma bedi kotoku ma hin atem o che hi amene ne koba no medina atem na ma kodi kotoku ma hin atem o se ade no se ade ayo ba me ma mechi ano me mra ntie kura ya adwuma Ahenkan fa mu bisa mo che mo mbebuom me mra ntie bi kura ya adwuma Ahenkan fa ano mu bisa mo che mo mbebuom da bana mu ye program kwa mama ya invite makache man say asem ama wache a ema no de onu ewu aseden tonton ba bi nwo mo ho. You don't know the media ne de ye report ma adehye no ye report ma oman no ta asem ba ye be kan bi yanke anu ntumu da se oman ni se ompe divisional commander me na me divisional commander ba me ka divisional commander asem Mesi ahemfie ne hiame ahemfie ne oman yakuma tom ahemfie ne oman yakuma amamani amani awurade nyankopon sika ma mehu okofo boagimantefo otoso na ya ka be hyeme me nana aboage ankoma na yia se yie ne ba ko na obeye oman hiri fi odan babo abo pa ne enkwada come and see to me no bensi bi na flag bi twani mu na eba kusini ya ngomo na mususu na mo yespem go baby hallelujah thank you bon iti misramu obuani ani die kwanso said the branch kasa platform so our men na me the final feature ka ba cham say enkena ho no nyam kwara me be ma o se odi anka me na me obi na mda me ni men me wa bofo me wa sojafo mu bo me hu ba hu akọ hebron kwahwe ye denchi ya you know he afere ojafo pacho ede ne boni ache no ede ne boni ache wa frame phone so ne makasa one on one magiatum
nyese maba me radio sin ma beka say de okan nyina me magye atum ohen o man be see me so edi odi dwanto akoma ne me kasa o peace fm me ntimi mu papa na nim dia magye atum ne mu mrante mu nsua bibi say ena yeti tenti ase efa no ho be emfa me munyeko sa wo kan se me kotokuni emye kotokuni se me ko chin han mfie pa na ba bia brempon tete da se brefo ne te ba bia sabi mpreduasa om kan ma no presidential suit wo ho ewura di nyankopon go and see for yourself na no Ahenkan fam ye copy ko chin emra afasha ye share abuakwa ohum me Ahenkan fam bai obobo fori amanfo bai Billy e bai afiampofo e bai they came to testify themselves ultimate say yes there's leadership in town akandie bi wo na ba bia mole fo didi wa hwefo kra hu oyam be hyew ya mole fo didi wan kra hu oyam be hyew anu na ya piribie anu na ya ka yampatamu a amanyosam uwo ka bia ya ti hey wo pe MP adi wo pe MP nasem ahinsam uwo ka bia ti hey MP na hye wachie contractor na hye wachie che say wo de wo ni adwen a wo de be ka bibi ikoso a wani afira sabe waso asi wo ye mampam into ka bia obi na hye wachie at this age obi na be cham de menka radio so anya bia this is my 4th radio station makuma ko 9 na ba ku bia kwa me 5 years kura na some 20 years oh radio adwumam na obi na be cham de menka radio so sami nkodi pani atem ada kuafra kwa sama kra be fam ze krache ujimi bra samando uguma ni mu ase menya saada babia me free be nyame di makodi mpanifo na me kodi o matem ensi to never happen to see ade Dr. Frimpo manso no pay akra me mu ache nyame na metufo me mfata kra se metufo empare me o impon se me na metunufo mintimi ntunufo I don't have the pedigree to advise but they said am ne beto na nanim ni say one ne mrante den kasa platform no ono mun kasa pa said omu didi mpanifo atem edi nipa bi atu tankuru mu no menyini se nana wasanhyen menyini se wagye atum saa no mu hweye papa se meye bibi a wo kwanzo otimi ka but don't attack me, don't insult me. Oh bibi sam na me pani bibi a mitimi ka na na me de me bibi obi ntimi ka me so me yankwase ade amon kan cham cham asa wodi nse hu but me ye menyini se ma ya de bone hwe oh emna ntani bi ankasa ah menim se anya yale o kotoku sika guo say tam ya qualify for premiership ye pesca or dance sport stadium adwuregu bepemne adane kwaye adwuregu bepemne ye nya pani bi osori bo aboso emra ye mra ntie sorry tc bo aboso se be bo kotoku royals na ba premiership ni a se be park na pani fo no wan no mo wan ye hu mo sisi hu billboard ye hu mo sisi hu billboard so no mdi kotoku royals aba ye hu se mo go kan ye se wutan obi wutan obi say sisi hu billboard pe na manfo sa ye nyina me bo na da tani fa billboard nyi ene oloni o me na me kro no efo mi jim ene kotoku royals ne me na efo me ankasa personally me kofata ho ne ba kotoku ye ba park so everybody was willing to support tintam billboard si was ye ne edi kotoku ya aba ye ne edi kotoku amfo say sir just yan contribution ni na de etwere so hene how many bags of cement and me yakwadwo na kg so ko o dance post stadium me na me lead ano dia wo ye audio si amebo me no wan kai sa brantie bi enso contribute one way or the other no kreni mon hye nkrofo bi nkran na munyai sa yenkokunu yenkobono mon so o so yakwan transe o so yakwan get me this song if you can get OJ's latest me frechichi na mabidu be madu nyame abasa wo me so OJ's latest me frechichi na mabidu be madu adom I think it's title na adom me be telephone line sound so abem wa be chewa dwen ena me ba me ba abeya adwuma no simple
0201 944485 0554 820 910. You got it? Okay. Memfa ofrephobia bana amana she. Memo ache mo akwa baba nka 93.3 FM so within this okasa free. Mira odi Ahenkan Kwame Yeboah midin di kwabla mikasa free isem krobo. Isem krobo di she ye tie wadwo nkyere. Ni mamu ene adwuma papa ya menhira. Onye okese. Se nyanwa edi amede ka odi ne ho se manhia. Because uye ni pa wo kan ko papa. Na me de me gidi se sabi one out ja platform no so e kan insem hu no e nyansa e na oni e na wo ma titi wo mu entity papa because wo titi wo mu entity papa ka me gidi se sa kasa ono ka tre o e kan platform no so e di wa tem no enka won kasa no e sa no se oni pa na wudi na tem no buta ho se wo ba kra wo be ka asem no won ti an si obi se asem sei e na ewura na kan ye one tian ke bi na so be kasa bra sa na ye woni pare keke e na wo yi hu ni se ye wa chire ndi hu ni se onu mum na sabi nyansa eni tim e no ye enti no ye de ye mu bi ho a ye ta wachi na ye ta wachi ye gidi se wo boai ya min shira pa amen Ya me da se papa hello me mo ache wo akwa ba ja no fe odi e jamba cho di ba bi akasa free me ka se free ati mo dan ya kwaki krobo ni eja kwasi kire won so adwen madwen kire am de ba ni em se odi ye no wa ne wa na ye kwa ye ya ho ho a ye betna ha che no ye hu se chimra mu ha no betu pon a enipa mienu atamiensa ye roma ye ntimi yu free because uko be bia ho tu pon achimra mu ha titru achimodan uko kan ho asema I said, Bushun be a biawa, Uko can watch them now. Yenny Peggy Ama Yaya, ya sorry any pan. Other queen, ye croquetua, any new class in as you and put to about Ukraine. Uko can, I said, there be. Mekai say, and rather make catch my brother be say, Odi Ahenkan. A brother, Yeboah, about last 4 years. Now, almost reading your figure, Bimusa, a man who could be a Yohana information minister of friends Africa no more fan tuga. Now you started at 30 and 12 one say Omko cancer Africa now I be say. Odi Ahenkan say on any send 12 for there a yen send 12 man no more and omo right that dem be omo timika. 12 bet 13 and send 20 there that you know will be. Odi Ahenkan ni nipa o kanu kre. Kotokuro ya senior omo qualified to go in na Odi Ahenkan. Senka timi gusu ha nka boa yen. Empenifo e wo odan patem ya ni sebi wo mo ye wo ma dun so mo beboa. Na se wo mo a ebetimi ewura baabi. Akwasira pacha aka ye hi asema kire no ma beboa ya. Ni e sori je se edipa no. Nti odan ni patem enkosi da ban ani e be sakra na odan so atumpon ani ni nkurase. Nti koso ye onuma pa. Obi antimi ntiawo omutiawa yesu ye ho ye beta wachi nso me dia me waka kria no pa no me da se papa onyankopon hira no adwen kire pacho me mo ache mo akwa baba nka fam asemi di kaso odi ekonu ku di ni ba bi akasa free le from juicy kasa kila achima sene pacho an wa dwumo radio ne wo wachi wakaka no kire wa dwen yo odi nyame hira wa no mo ho ban ya bambo de sia me de tembia me bompa e ma woni me se ne mo a mo pese e pete mo hanen da kosoro no ya de tembia no bompa e ma mo omo ho ban pa na onyame a wo soro na na so di na echi no wata wo chipa obon bo bia mi ho odi anekore sa nekore da wo kan enya view kanekore ya de sika to minim kra na wo nekore ne da ho aka na ni pa hu se nekore na wo ka ya o ye nyina no o man tintu ana say ye petemon puntu o da puntu e na wo pre o man ba platform so ba kan ti hu na ye nche mo ye nye use no sabi o ma de wo form o ma bi ni form a odi ankomo kasa asem no because asem a wo kan unidi peni bi asem I am say o yare na say wan to yare a o nya duro e say o ton yare na o ye de o nya hu aduro
saa pɛpɛɛpɛ na woyɛ ɔda yɛ yare yɛ kuro no yare nti yɛnto yɛ kuro no a yɛbɛdɛ ahwɛ ɛnyɛ ho adu nti no nea woka no deɛ ne kwan so pɛpɛɛpɛ bɔ mmɔden na ka ɛdeɛ yɛta w'akyi sɛ nsuo mu sɛ anadwo sɛ wɔhan mu yɛ ɔdi yɛta w'akyi why nti nyame ase medase amen medase papa wo so kyerɛ wadwe ne yɛnkɔ memo akye bo akwa baba nka fam so asɛm yi di ka pacho odi ni baabi akasa firi yo apagya wo ne kakra wada roma odi mi ti o free 2009 o bi seven ni fu pe we di teni dia teni ne o pasa story we na ye me mama pa 2009 2012 on me bi tu pro fi seven ta be tin there ni mo so we di teni dia tem ti na obe cheche mi de ngami sha pa mo meso me dase pa pacho me mo ache mo akwa baba Ahenkan fam so Ahenkan me ma akwa ba ye jam pacho odi ni baabi akasa firi ye kasa firi Bangalore ye fami Michael pacho ye ti wadwen kyerɛ ahin sam de ya na edu baabi a woka na wo se wo hwɛ wanu mu kasa na sɛ kasa efi mu ba no ni na odiya na mitie no ensama mu kan nyinaa no ifema omumom na nte odan puntu ana se kotuku my puntu because asama o kan nyinaa oka edi insight wo omum against patin said de be ya do a ochihin ewo mu ana se ne mapa wo hu omu a opese wo di buana otima epeja no omu buagu omu kakaka ese wo di afa ba dia eye wo di fa aha omu amukasa no omu ya ochifo ana se omu efi ba bi na metna so ofi oman mu ana so ofi otima emu ana wo kasa asam ya sɛ wɔde afa baabi a na sɛ wankasa no ubu hu ani sɛ unhu de wo yɛ because wɔ sɛ utimi ka asam a ɛbɛboa ama ɔman no akɔ so na wo insight obi sɛ wɔde afa baabi a na wo pɛte sɛ ɔhen no wontu wo so sa na deɛ wo pɛ sɛ nkae ba na ɛbɛboa no yemongu omo amukasa na edie pa na mutumi ye ya eche se omo no omo yese ebo ama oman na apija ya omo hu de we amusi aka omo asam na ama yina yensom na yempija ira wase papa nyankopɔ nhyira wo ye wagina so ache kafra osu betima wo na no pɛ de la na Isaac report ahe papa memo ache mo akwa bo yaja pacho wudi ni baabi akasa free kwasinya ntachi achiba sane odi mesrewo tedi nyankopon okachire Joshua wasu wakwa makwa Mose ewu afi Joshua o sorry na fa Israel for no etwa by Jordan na fonko na mjina wachi ejina wanim obibie ntimi nyina wanim saa na me ka kire wo kan nokre ewu adwuma a woyem nipa ana mpa wiye nanso sɛdeɛ Awurade ka kyerɛ Joshua no obibie ne ho betumi gyina wanim wonkwan na nyinaa amede me hyɛ odin me bompa yama odin me papa ani ampoma kubiro ɛwɔ aboabo bi nua kwa kunya meche sɛ kane na ɔyɛ kotokuma nsa na ahene o mo kwa kunya meche ni nua na ndodi entona di kuro no ɔno ɔwɔ me entimi aboabo ani asane die adwenda honum ani odeka mi nua no ɔpa minimu papa minimu fie minim baabi a entimi srew obi ekiri bi mu na Awurade di wachi obi ntimi nye ɔhwe amen Awurade nye wonkwa mfiri nsɛm a wonipa da sani bi na obetumi agye wonkwa mfiri nsɛm amen enti Awurade nka ho bidase amen pacho so fu adwen chebra me pacho fra se o ka sa free odi anope die ma wachi uni akuma shinji kojo kaza woni yanko anope odi wakasa papa
wama yɛ hu sɛ ɔkye he ɔbɔdwa a ɔfrɛ wo ma wobɛdi mu kyia me no sɛ ɛnyɛ kwa wano ate na wonim kasa nso odi ɛyɛ saa na teɛ wo sɛ wiase no aya na obi apɛ nipanim animonyam nti ɔmo a na ɔmo yɛ saa no ɛm sɛ ɔmo pɛ kotokum ahe animonyam bi but ɔmo nim sɛ deɛ ɔmo yɛ no ɔmo ha ɛyɛ kotokum ahe ana meyi mi sɛ sɛbe nana wabɔ bra ana sɛbe wɔtutu kwan akɔ akyire bebree menyɛ sure sɛ wobɛtumi ahyɛ ɛyɛ mmeranteɛ no akyi kotu kwan sɛ ɔmo ni sɛ adwuma no nti sɛ watumi aka sɛ deɛ ɔyɛ bɔne no wɔdu ne ho na wabɛdwane ato a na wo nso wode wo nua no nso nso akyɛ no a yɛbɛda wo ase ɛkɔ so bebree even aboaboa nom nansɛn yɛ background soɔ yɛnanso information sɛ nsuo tɔ a ɛhɔ nom yɛ tatantan ɛho fufu nkurɔfoɔ ɛhɔ ne nkurɔfoɔ gya ɔmo nan nti yɛ announcement sɛ yɛn nyinaa yɛboa na yɛtumi adɔ hɔ nyinaa ne akɔpɛ akyiri pensi bi de adegu hɔ ɔdi nkurɔfoɔ te kurom anom sɛ yɛgyegye sika no information center adi nti ɛyɛ saa na teɛ nti sɛ woabade a na ɛwɔ sɛ yɛka wo na wokɔ a wo nso de wo deɛ abɛboa ansa na wakɔ Kagawa, we a bad boy, pa. Hello, good morning, me mwache wakwaba. Hello. Okay, wait a minute, so. Me mwache wakwaba, frafo. Eba cho dini baby akase free. anywhere ni abo Eza fena babu fo na tiasim yanko obi nua. anɔpɛ deɛ na kyia na makyia Ahenkan tiefo yo di anɔpɛ nkɔmɔ a wodi wɔ afidie so deɛ ɛden paa o na menyinni sɛ kotoku ma ahen asɛm no nim ho bi ɛne sɛ siwie na wo nipa ko nso asɛbe ɔnkɔtena afidie so ɛkɔkɔka nkɔmɔ wei no ɛden yɛbɛserɛ sɛbɛsɛ ne ɔdaa ntokwa ma nso nsɛm na ne nyame adom no wabie kwan mu ama yɛn a na wokɔhyɛ fidie akyi akɔkeka nsɛm wei obi ka akoma to yɛm awurade bɛko ama wate That's me nua. Ka akoma to yɛm na nansɛn saa o aboabo yɛte yɛ agyegye sika kɔtɔ aboɔ akɔgu dɛba n'akyi enipa bi saa de nti na mema ma ahemfie ne ne mmu adeɛ na mema ma ahemfie ama amagye tumi na menim sɛ kurom a nananom wɔ ha sɛ nwona ɔno nso kora gyika no wantua bio menim akyemfoɔ ankasa no menim adwembɔne ne nsusueɛ a ɛwɔ nipa bi tirim fa akyem kuro no ho da nyame ti ase ɛne yɛ mmerante a yɛabɛyɛ a wabie yɛ adwem ne yɛni yɛka yɛn ho bɔ mu a ɛbɛyɛ yie Amen. yɛsrɛ wo kɔ a anwea aboa no sika no nsoe na wabɛtɔ yɛ so yɛda wase Yes, me that's it. Anyway, I'm the attack me. Me mo ache wa kwaba. aja If I show dini baby akase free. asɛm kasa pɛ asɛm kokobɛ yɛbɛn wɔbɛn Obe o achem kokobe ene wa ben obe yango. odi nyame hyɛ no wadwen paa wodwen ɔs mehwɛ deɛ ɛnsɛm a nkɔfoɔ de bra ɔbɔɔyɛ a ne te sɛ nkɔfoɔ ɔmo nni kuro no ho ɔmo adwene sɛ nsɛe nti sɛ wowɔ ma no nsɛ na wobɛka deɛ a ɛsɛ wowakɔyɛ tamfo na mmom gyame sɛ baka kyɛ wo sɛ yɛwadwen a wadwen ne wosusu a wɔsusu no ɛwade ma ne mmerɛ m nti woka ɛfɛd 14 a ɔte mu nyɛ kom ɛwade bɛko ama wo Amen. ɛwade bɛko ama wate Me that's it. amen Mate me for afrefo mienu na ya be next story so. Afrefo mienu twa to na me free. Pacho me mo anche mo akwaba. Yenia. Mpacho dini baby akase free. Upi ya loke blakon. Jabra ko ni watiasim yanko. Me de abosbode na so odi omo no mo ya afa no e de abosbode de bia odi boa oman no ene amo a oboa mo pese bi amo wo no ni se ani sonso we don pictures for us no jumadi a wodi de boa kuro no mo a oboa mo na me koso de inshallah afin so na me koso mo ban me nya for 100 years na ya ataw de bia na ataw ne de Brako ejashu o ejashu 400 years me dey bon bay. Hello, good morning. Good morning. Pacho na utwa to your first akase free. Akimwa nki Brako.
Bra ku dwa chim wanchi bo nsem ne nko a. Obi e da wase. Na ko ponchira o na on to in kwanem. Abi dia o yi yi. Ofo ata ko ni. Dana le se ya bi shira. Na uju dia o dia enti bi ri febeka. O ya sa no we shira ro te fo nti bi se no. Obi ni ma o to yi. Enti dia eye ana so ko so na wo ye. Bi nya so bata na kure. Na ku ko adwen enche uti. Ni nya me to so yo bia no do ba ye. Medasi. Na ma me ke twa to no se. Isre wanti ne ko te ko si wanti. Yes mu. And that's me. I am on car. It's about to on car. Or the campaign trim and one on why or the it has a papa. I had a media friend for in a busy lines in a gusua every but your pamucho. Okay, Christine for winning my time. I mean, for 1 year, what for that, meaning free me uncle. But you did baby, I can say free. I would do wow, what color could be? A brago fee, meaning I not say, me, I mean, your Kumano. Na mesuka kam saka ne se ayi o ta wonum aye ahembo ba no betwa mu ho de bia ihu sen chance dan e katade no yi si ye ntade ntina wagina baabi aka no kre na nkofo tu anu titu se o da bia de na nya no kre o me yan hwe bibi ye na kutokuma ye na ye dia kutoku he boja se bia o ya di to ye si ya na wa so obi abeti kaka ye na nipa no ehu ade no abeka no krenso iko town makunse ya babwan ayi odan fi yensi ye na no ka no ese bia obi benya hu emmoa no abeboa na ne etime ku kristo no ma ebi mu se hey odi meso kaka meso ka ne se ababo na ye wo to yi pa jota yin fi na mo mo ana nsi ababwan yin fi yensi nya de yensi efe ya bwan ne yensi yensi de ne de ja odan sam kan wa yensi nya yensi efe Mati go fi and say, but I got to hear for free baby. Now give you my of the messages on social media handle known as Facebook. Ahenkan 93.3, the best radio station in the East. KK our Kaswa. We program na Kaswa for message ama program na va. Republic of Kaswa be bia obi. I say good morning to you all. Yo, I just Nana Chun said the truth will always defeat lies. My boss Ahenkan talk the truth. Kotokuma needs improvement. My greeting to your family and you. I say I can crana and credit between calf and trosso. Kotokuma here in Peja here in Kanko. I say I'm watching live from Achimigedem. Ahenkan FM is the best station in the East. Keep up the good work. Ayimba Nana Chum is my name. Appears Samuel. What's a good morning, Ahenkan Kwame? I greet you and your listeners. I'm very so happy for your for lightening us on our society. Ahenkan swing the interview to Studio 2.